Awurade Nyankopɔn nhyira. Ebreko nonso na bo apa ho enti aye nyame asɛm de besre ye nua James na ode ye akompa bo manu achi no anopa de Kristo wo man no nso ato aso nti nua James fa ye kompa bo moye ne penny dog and that's adofo no na etiefo mpa che obu ni de ye bompa ye yeni da so ne ya bank se no asafrade aso ne kese owura Yesu yeda wase hye odin wase no munyam hwe sopa no ba mo penti no obu nyina krempedua ho bae wama adpa ha fifisi ache na otwum da edi kai odi ewura mu bidi de ka nyina se na ase na yin ka odin da amen anopen so wanu masem a na no da do soma asomafo ne se oni miza odi ho adanse nche wiasa fa na nyina no ene awie mmiri asomafo ne nya wium adwuma koda abedu ye nchima mbu se wabofra David owuso wapa ne se woni odi ho adanse e wa de hye FM ha ene anopen so don bi adu de se pacho nyina se fa otum no ho ne no honkuntum be fa ne mu kasa okinka fo so be fa honkuntum fa ne mu kinkai yatiefu na anopen o meti asem nyina no fa ho de otum kase bie sa aforo nya akoma no sa wa musa ne bra asempan be o mu gi asem no a on fa ase ne motere ne abrabo na sanche na oyi hu ade umpenu so a ye ne yatiefu nyina aboma nyankwagie amekre ne dupedua o moburu hu do so ti anopen wo nhira no asomdwie ene entena da amen amen amen. Yo yenua James yada wase bebre se oma okwa ma Awurade afo mo edem pa bosronko ama ye ne etiefo nyina yo oman de hye na me ba utime anopai ede Awurade ase bebre se enanopai nso ode ne tumi ene na dom ene ne bambo aboaye ama adepa han epie nso ya bompa ya wie na ye betoa asempa no so na mesa oseje number we to na dwumadie no ebe na wie ya wafre e de aba dwumadie no so 0593 73 1473 0593 73 14 73 0593 73 14 73 ene number dwumadie no ya no sipepa obetima frɛ ede aba dwumadie nso no wakyerɛ wadwen yo atiefoɔ yeto asempa no so efiri bra ye ba kasafidie so ye guso a ye bo asempa no ho dawuru sera be ya daachi bia no ye nyina nso ebetima nya baabi papa egina ewo Kristom je adwada no ye bai ena obe kasai adwada no message na ye de bai no ye tudin se hyewo bufu so aha je bia se wanya message ni bia ntia okọ Facebook wa Evangelist Ojewura eda ho ana YouTube nso eye Ojewura TV nje bia na wotikam ana wutie obetime abrebia no kọ ho no mo a obetime nya nyame asem bia tie ye preachi ewo Facebook live Evangelist Ojewura edem wo ho TikTok nso so Evangelist Ojewura edem wo ho saa nso so na Adehye FM online ho nso so dwumadie no nam ho YouTube nyina dwumadie no nam ho Kristo nhyira nda amen okọ ho no mo a na wa share video no e de ama foforo na nyame asem no akonanim ena no pai Awurade de asem foforo ato yakoma so se ye ne yatiefuo nyina emeche na ena asem no yato din se Papayɛ yes Papayɛ Isam say metuma ni hwe wiase eno o my Ghana kura yatim siesie ya Papayɛ ho aye na siesie Papayɛ asa ai ana James asoma make me boa pa Papayɛ ho aye na ho siesie ho aye den obia suro no yonko obia mpese obe no yonko papa biem Mijanka Yesu den da amen na Papayɛ emu wonhyira bebre
akatua pa nso wom nti sɛ wobɔ wo ho mmɔden na wode papayɛ ɛka w'abrabɔ ho a awurade ade wo gyina yie gyeme so amen obi timi ka sɛ papayɛ deɛ firi na akorɔ sunne menyɛ bibio da deɛ obi de ayɛ ne nti hallelujah amen na obi a woyɛ kristoni bia a wotie me biara no anɔpa yi mesrɛ wo te asɛm a me ne wo ka no yie ebinom ayɛ papa ama bɔne a yɛde hyɛ ɔma na mu nti no wabɔ no adwen pɔ sɛ ɔnyɛ papa biem na papayɛ no ɛyɛ adoma kyɛdeɛ a ɛfiri kristo papayɛ ɛyɛ adoma kyɛdeɛ ɛwɔ kristo mu nti sɛ wode wo nkonkron a kristo de ama wo no ɛtumi boa tu ho anammɔn a daakye koraa no wotumi nya nkwagyeɛ nhyɛ yɛnka yesu kristo din daa amen deɛ ama papayɛ ho yɛ din wɔ wiase nyinaa ɛyɛ nkɔmhyɛ Bible no kae yɛhwɛ ho asɛm 2 Timothy chapter 3 verse number 1 2 Timothy chapter 3 verse number 1 watchɔ sɛ atifi asɛm sɛ amanehunu berɛ na hunu yei sɛ tia ha yio ɛberɛ a yɛwɔ mu yi ayɛ amanehunu berɛ yes nti obi a woyɛ kristoni bia a wopɛ nkwagyeɛ biara no hunu berɛ a yɛwɔ mu yi nti Bible sɛ amanehunu berɛ kɔ wɔse na hunu yei sɛ ɛnɛ di akyerɛ mu no okristoni a wotie mi a wabɔ mu abu ɛwɔ papayɛm gyiri ni a wotie mi na wabɔ mu abu ɛwɔ papayɛ ho awurade sɛ menka nkyɛ wo sɛ hunu yei sɛ ɛnɛ di akyerɛ mu no ɛna a ɛdi akyerɛ mu no ɛmmerɛ mu ɔden bɛba ɛmmerɛ a ɛmu yɛ den ɛbɛba ɛmmerɛ mu ɔden ɛmu ne yɛwei praise God amen so obi ka kyɛ wo sɛ ɛberɛ wura mu ɛyɛ berɛ a nnipa ho tɔ wɔ mu a sene hu ɔboa ɛberɛ mu ɔden ɛmu ne yɛwɔ no na ɔn sɛ do anadwo kora wodidi a wohu sɛ womeyɛ na kɔm saa de bɛdwene saa na ade akye wɛɛ deɛ awurade asɛm sɛ hunu yei sɛ yɛnwore wei sɛ ɛnɛ di akyerɛ mu no ɛna a ɛdi akyirɛ mu no ɛmmerɛ mu ɔden bɛba ɛmmerɛ a ɛmu ɔden bɛba ɛfiri sɛ nnipa bɛyɛ ahopɛfoɔ nnipa yɛdi kae yɛbɛpɛyɛ ho kɔ asikapɛfoɔ deɛ tɔ so mmienu sikapɛfoɔ ahoahoafoɔ deɛ tɔ so mmiɛnsa ahoahoafoɔ ahantanfoɔ deɛ tɔ so nan ahantanfoɔ abususankafoɔ deɛ tɔ so num abususankafoɔ ahofosɛm ho asoɔdenfoɔ deɛ tɔ so nsia awofoɔ asɛm ho asoɔdenfoɔ ana boniayɛfoɔ hallelujah amen nti deɛ tɔ so nson no boniayɛfoɔ ano atwerɛ sɛ boniayɛfoɔ bɛba awieyɛ berem boniayɛfoɔ ɛberɛ sɛm saa nsɛm wei yɛbɛka no baako nhyɛ nka yesu din daa amen deɛ ama papayɛ ho yɛ den ɛwɔ wiase ane kristoso mu nyinaa firi saa kasa wei boniayɛ no wurade ba ne ba bi bɔ ne nkyɛn amen mesi ebia na nɔpa yi wotie me woayɛ obi papa ɛberɛ bi atwam sɛ ɔte aseɛ nipa no de bɔne atua wo ka wasɛw wama wano aduane mpo abɔ papayɛ bi a woyɛ ma obi berɛ bi ɛnam saa yɛ so ama wadwuma mpo afiri wo nsa ɛnam saa yɛ so ama wawadeɛ agu ɛnam saa yɛ so ama ɛnɛ yi wo a woyɛ obi papa no ɛnɛ yɛbɔ din bɔne a ka wakoma to yam na awurade di w'akyi gyeme so amen papayɛ sɛ wohwɛ wiase wei mu a ɛboa ma onipa ankwa ɛso onya ɛnatenten yes ɛtu nipa nkwa so tèmɛdɔfo a wotam anɔpa yi yɛwɔ bɔ mu abuo ɛwɔ papayɛ ho menhyɛ wo gyidie den gyeme so amen papa
Papayɛ yɛ adoma kyɛdeɛ. Doma kyɛdeɛ. Onyankopɔn na de ma nipa. Yes. Je bia na wotie me, wadoma kyɛdeɛ papayɔ. Ɛma bibia amua pam. Nhyɛnka Yesu din daa. Amen. Yɛnti do atwa ɔse sɛe. Ɛntoaso na kyerɛ sɛ. Watwa sɛe. Wɔse aboni ayɛfoɔ. Wɔse ɛberɛ mu ɔden bɛbɛ wiase. Yes. Ana wabobɔ nsɛm bebree so. To owia no ɔka kyɛn sɛ enipa boni ayɛfoɔ ɛbɛba asase yi so. Yes. Yɛka sɛ obi yɛ boni ayɛni a obi a woyɛ adeɛ ma no a ɛnsɔ n'ani. Ɛnsɔ n'ani. Yes. Bibia ne mfɛ. Adeɛ bi a bɛyɛ ama no biara no ɛnyɛ no fɛ. Ɛbɛwi aseɛ na wasa akɔ sɛ wo pasa ɔbɛtɔn boni ayɛ. Na boni ayɛ nti obi abɔ no adwe mpɔ sɛ atɔyɛ deɛ wɔne ne tonkwanta a ɔma pae. Medafo papayɛ emu a wɔkatua o. Mu wɔkatua. Nhyira bebree wom. Sɛ wotia mi na waba mu abu a metwe w'adwene si Kristo asɛm so. Nhyɛnka Yesu din daa. Amen. Toa so bra. Wɔse boni ayɛfoɔ. Boni ayɛfoɔ. Ɛne wɔn a biribiara ho ntema wɔn. Wɔn a biribiara ho ntema wɔn. Wɔn a wɔnni dɔ. Wɔn a wɔnyɛ deɛ bɛyɛ. Wɔnni dɔ. Hallelujah. Amen. Nti boni ayɛ no ɛne wɔn a wɔn ni dɔ no obi a wɔyɛ boni ayɛfoɔ biara no wɔn nsa ni dɔ. Oni dɔ. Oni dɔ. Yes. Nti sɛ wɔwɔ pɛn ne pipa a na watwerɛ Bible ne kita wa na wa underline saa word no. Oni dɔ no. Gyemeso amen. Amen. Boni ayɛ nti o. Ama papayɛ ɛho ayɛ din wɔ wiase. Na Awurade asɛm kasa kyerɛ yɛn sɛ wofiri wiase abɛdi Kristo di paa bɔmmɔden na fa papayɔ ɛbɛta wo Nyamesom ho. Akristofo bebree ɛbɛkɔ bu nsɛm gyem. Papayɛ nipa ntimi nyɛ nti bɛde baabɔ no bɛkyerɛ wo. Nti nyɛ wadwen sɛ wabɛgye Kristo adi edu kwasara nɔpa memeda nɔpa a na wɔdware akɔtena nsɔ dɛm wopɔn ano asa ba fie na wodidi no mu ɛnyɛ saa na teɛ fa papayɛ ka wo Nyamesom hɔ. Nhyɛnka Yesu din daa. Amen. Wotumi yɛ papa ɛberɛ a wobɛda ne Kristo ni bibisa nɔpa sɛ wotumi yɛ papa. Sɛ woantumi anyɛ papa a nkwagyeɛ ho bɛyɛ dena ma. Gyemeso amen. Amen. Afɔrebɔ egu ahodoɔ bebree. Na afɔrebɔ a yɛbɔ ne Kristo mu no ɛso wɔ akatua kɛseɛ na n'akwan dɔɔso. Gyemeso amen. Amen. Nti ɔsomafo Paul abɛka ho asɛm sɛ afɔrebɔ bi wɔ hɔ a yɛbɔ ne Kristo mu a ɛsɔ gye Nyankopɔn ani. Hebrew chapter 13 verse number 16. Hebrews chapter 13 verse number 16. What was I? Wɔse na yɛyɛ ne ade kyɛ na momɔ mo nimpa soɔ. Me no kasa for papayɛ ho. Yes. Ebia no abadi Kristo adi. Wuti Kristo nase untimi nya dɔyɛ. Untimi nyɛ. Mesrɛw ti asɛmpa ne yie. So wɔhwɛ ya obi betu vagaje o sɛ woyi firi yɛ papa kora no mfa so bɛ no nya firi so. Oya na de bɔne atu aka. Ode wɔyɛ papa bia na obi de bɔne ahye wana mu enti wagimi enti wusu nyansa. Madam, waduma kyɛde a Onyankopɔn de ama wo a wo yɛ de akɔ heaven no. Yes. Agya wo tiama no pai. Waduma kyɛde a Awurade ade ahyɛ wo nsa no. Yes. Te fagide na akoma pa ayɛ ho adwuma. Yes. Na wanya nkwaje daakye. Gyemeso amen. Amen. Nyamesom papa yɛde tena sase we so ɛrekɔ heaven no na akwan dɔɔso. Tiemie Nyamesom papa a yɛde kɔ heaven na akwan dɔɔso. Nti mu baako ana no pai me no ka ho asɛm. Okristoni bɔmmɔden sɛ wobɛkura papa yom. Gyemeso amen. Amen. Yɛnte do atɔkɔ. Hebrews chapter 13 verse number 16. What was I? Wɔse na yɛyɛ ne ade kyɛ na momɔ mo nimpa soɔ. Ti ayi o. Awurade asɛm atumi no mienu fo no pai sɛ. Yɛyɛ ne ade kyɛ. Yɛyɛ. Ɛne ade kyɛ. Ana ade kyɛ. Ana momɔ mo nimpa soɔ. Ana Okristoni. Ɛmo wɔ nimpa soɔ. Eni kwan sɛ ɔmo wɔ ni yɛ de bai. Ɛpa soɔ. Hallelujah. Amen. Wɔde ka yɛyɛ. Yɛyɛ. Yɛka sɛ obi yi obi yi a. Yɛmfa no sɛ
obite asɔre fie hɔ oni adwuma yɛ ɔne nam saa basa na watumi afa ato ho so na watumi ayɛ apɛ baabi ama no ahyɛ na wanya adwuma ɛyɛ sɛde bɛyɛ nkɔbɔ korɔ no na nabrabɔ nsɛ wayɛ ne yie gyeme so amen ebia na obi ntimi nhwɛ ne ba school nyame ato nsɛm so ɔkyɛ aseɛ na watumi fa akora no ka toto sukuu ɛho nneɛma ne adeade na ade akora no akɔ sukuu ahwɛ no ɔtua fisi kora ama no saa nipa no wayɛ ne yie gyeme so amen ebia wotumi wɔ bi ɛwɔ kwan bi a ɛnyɛ so na wafrɛ no na watu no fo yaw mɛnsa na wohu sɛ ɛma asɛm haw na yɛn ne yɛsii soɔ no ɛma asɛm no yɛfaa bi amoa yɛn nti sɛ wopɛ sɛ wabrabɔ yɛyie a twe wo firi ma asɛm ho na nka afotuo no wɔde ama aberanteɛ no aberanteɛ no tie sakra pɛ wayɛ deɛ bɛyɛ wayɛ ne yie gyeme so amen nti awurade asɛm nkasa kyɛm ne omienu anɔpa yi sɛ yɛyɛ ne ade kyɛ yɛyɔ ane ade kyɛ mommɔ ma ne mpa so halleluya amen ɔkristo ne a wotiam anɔpa yi mebisa sɛ wotumi kyadeɛ ɔntumi nkyɛ yɛna awerɛho ɛtɔ da evangelist ogya bra metumi tia se den na medi akristofoɔ bi ho yaw yes afe so a ana ɔmu kae enyanka ɛne mmɔborɔfoɔ ɛne akunafoɔ nti mebisa wo kristo ne a wotie me sɛ nti afe no ɛnso yɛ a sɛ nye buro nyane easter ɔnya nti nyanka no ɔmu ne di akunafoɔ no ɔmu mfra ntoma ɔmu ne di hallelujah amen akristofoɔ binom monya nyaatwomsom no nyaatwom no ɛdɔɔso hyɛnka ɔba deɛ den daa amen wotumi yɛ adɔyɛ ɔntumi nyɛ da biara wɔka wo nsa mmoa so na wɔmmoa wo nsa soɔ yi ɛbɛn dɛ na onyankopɔn nso so atumi ahwɛ so ahyira wo obɛtumi si fie wɔmfa ma han ɔno ɔma busuani nso mɛtrɛm ɔno so ɔntɔn ɔno so ɔma obi antenam na watotom no si hɔ wurade ba bibɔ ne nkyɛ hɔ amen obia bia adwuma o adwuma no ɛsɛ sɛ nka wɔtumi fa nnipa bi ama ɔmu bɛboa sɛ na bɛyi ɔmo nsa bɛkɔ ɔma no nanso bonya yɛ ho asɛm a yɛka nti no ɔba no adwene pɔ sɛ wɔmfa obiaa medafo kristosom adene o nti sɛ wɔbɔ w'adwen mpa sɛ wobɛdi kristo akyi na nante a asɛm a yɛka ntie no ye gyeme so amen nyamesom akora dɔɔso ɛmu baako na mekenka kyerɛ no nti awurade asɛm se sae Hebrews chapter 13 verse 16 wɔtɔ sae na yɛyɛ ne ade kyɛ na mommɔ ma ne mpa soɔ yɛyɛ ne ade kyɛ deɛ mommɔ ma ne mpa so yɛnhwie wo yie ana yɛama yɛni ampa so ɛfiri sɛ saa afɔrebɔ no ne so Onyankopɔn ani saa afɔrebɔ wɔ ɛdeɛ bɛyɛ ɛso Onyankopɔn ani halleluya amen yɛwɔ afɔdeɛ a yɛtumi bɔ sɛ yɛde kɔtɔ mfidie asɔre machines bi asɔre nkonnwa sɛ ɔte aseɛ nti afɔrebɔ no dɔɔso bebree na afɔrebɔ baako bi wɔ hɔ a awurade sɛ menka nkyɛ ɔtiefo a wotim anɔpa yi dodo a ɛhwɛ me media no so sɛ yɛwɔ afɔrebɔ bi wɔ hɔ a so Nyankopɔn ɛne sɛ deɛ bɛyɛ ɛne sɛ obi bɛkyadeɛ ɛne yɛyɔ ɛne sɛ wobɛyɛ wo nnua yie na wayɛ deɛ bɛyɛ wasa kyadeɛ agristofoɔ dodoɔ sɛ na ɛtumi yɛ obi yie sa kyadeɛ de biara na wɔda ne kam na ɔwurowura ahwɛ no kɔ soro halleluya wɔnam kurom na wɔkɔto mubuani ne mmɔborɔfoɔ bi na ɔte hɔ a na ɔsra adeɛ na wɔtwam kɔ madam wonhyira ɛbɛyɛ den sɛ bɛba o sɛ woahwɛ yi a wɔn nkwagye a ɛbɛyɛ den ɛfiri sɛ nyamesom nyinaa no ɛyɛ nipa ne nipa ntam nti sɛ wontimi anyɛ papa a mepatwɔ bebree
wonhyira betima kachi isanka yesore da amen yete do achoko yeyo na de tena wo mani mpaso yeyo ni ade che de ma ye ni mpaso efrisa sa for bon no so Nyankopɔn ni sa for bon ha dia bai so Nyankopɔn ni hallelujah amen was sa for bon eso ni pani da bi di sa wo che obi ade a o yama Onyankopɔn onyama nipa da bi jadentina wama wo bi abu abam abawa so sa Papayɛ eso ni mfaso de bia ye de bone na hye wa na ntija Papayɛ nyameba so pon kwaji a asempa be ka tie nie wotimi chade ye janka yesu ni da enka to da na wotena ka mu a na ukokrom se ba asim se ka mu na nka hwemu a ma me panimu bi o wotim papa besiri wa bi abrewa bi akokora bi so jase na ka wotua na fe papa mate mami mate and ma nyina di mate iti mate ni mesraw mami metua na de papa yi metua na de brai metua fa de bai amano adi amano wo kan shira mama na nka wo free ne krea mu oh na abrewa ni iska oh bacho bi atua ma hwan abrantie ya sister mami menana Nyankopɔn hyira so jase yes but where onye hallelujah amen anso tikinso na ase o besi sa wo pa oje ane Nyamesom papa mu nhyira asempa mi kantie ene papa ye ho ya den hallelujah amen na eperfo na keke sabi se batakeria doso ntino e ma ye huru kremoni papa yes zapane fo na doso achen apapa fo no papa disobi ye papa kura no osuro nanso esansa Papayɛ ekita enhyira na etimi bo dan kwa akwantu ni panimu ntino bomadi so Kristo ni ewutie me wodi sa anemonto we beka abrabo ho yes ani nyamsomo Janka so da amen yente do choko efrisa sa for bon so Nyankopɔn ni sa for bo we eso Onyankopɔn ni muntie mu mpanimfo ya for ba eso Kristo ani wotimi tu sa na mo no ka Okristoni ni papa bia na Okristoni ni bia no osenka de ayino de bia no wotimi ya de mu obi mani pa na kan hyira nsem re kyerɛw de bia ai obi timi kan hyira nsem re kyerɛw sɛ Nyankopɔn hyira are bia no te aso de mo nyame bie kwa ma mi o orade bie kwa ma mi o madwuma ma nya yo na hwan wotimi ya papa wotimi nya zachi den Janka ba de da amen ewiase awurade ahwehwe ahotie Nyamesom afri akristofo nkyai hallelujah amen ewiase we mu no Nyamesom no awurade ahwehwe ahotie Nyamesom ahotie yes afri akristofo nkyai na sa ahotie Nyamesom we nso no eyanamonto a esese wutuo James chapter 1 verse number 27 yango James chapter 1 verse number 27 mato sai Onyamesom ahotie tiayo awurade sam se anopai Okristo ni awutie me ya wotware a obaka sai yes ana wo kowo de ifiada koi yes de bia wuti nyame na ase ani asori fie awurade se Onyamesom ahotie Onyamesom ahotie na ehu ni fie de Nyankopɔn anim na eho eni fi eje Nyankopɔn anim hallelujah amen awo je Nyankopɔn anim ene se obi ko hwisia ene akunafo awo ahohiahia mu praise God amen wasi Nyamesom ahotie yes ya kasa ahotie abrabo a guahuru bebre obi twene wo fira dwamamo mu a wate ne ho kro no wate ne ho yesetugu wate ne ho akawyo wate ne ho abosonsom wate ne ho praise God amen guahuru bebre yes barbaku a atahu a akiso bo bebre aja tiridie ana meken kan James 1:27 yango James chapter 1 verse number 27 what you say Onyamesom ahotie Onyamesom papa
ɛho na ɛho ni fi agye nyankopɔn anim ne sɛ ɛho ani fi agye nyankopɔn anim ne sɛ obi kɔhwɛ nwusia obi kɔhwɛ hwan nwusia hallelujah amen obi kɔhwɛ nwusia ɛka sɛ obi yɛ nwusia obi a ne maame ne papa yɛ bɛyi awu agya no obi nso a ɔwɔ children's home oni maame ni papa wɔyɛ nwusia sani maame te aseɛ sani papa te you don't know don't mind hallelujah amen eti awurade asɛm sɛ Nyamesom papa a ɛho ni fi ɛwɔ agye nyankopɔn anim ne sɛ ɛna ɛwɔ agye nyankopɔn anim ne sɛ obi kɔhwɛ nwusia ɛne akunafo wɔn ho yɛ hia mu hallelujah amen mebisa wo kristo ne a wotie me sɛ when was the last time a wokɔhwɛ nwusia ne nyanka ne akunafo onyɛ bi da hwɛ nkwagyeɛ nafam o nkwagyeɛ nafam ɛne sɛ woantimi na mepakyɛw deɛ yɛn kan woantimi amfolo process no a nkwagyeɛ bɛyɛ den nti sɛ ɔwɔ life no so na wotiam yie Nyamesom a ɛho ni fi agye nyankopɔn anim ɛne sɛ obi kɔhwɛ nwusia ɛne akunafoɔ hallelujah amen ewiase wei no sam wɔn mu nyankopɔn ni kun wɔn ho wɔ wiase na ɔmfa wɔn mu ni agorɔ na wokura so a nyankopɔn mfa ho nkyɛw ɛne nwusia ne akurafoɔ me na mɛka kyerɛw de sɛ agya a wotie me sɛ awisia bi te wo nkyɛe ɛwɔ abusua nim na ne maame anaa ne papa agyapadeɛ bi wo ane yɛde ahyɛ wo nsa sɛ hwɛ so na ɛdidi ma akora no binni na yɛ dufiri pɔ ɛka ne sɛ dufiri pɛ ɛni na wode sika no nyina gu botɔ mu a nyame tua aka bɔne halleluya amen nipa bebrebee ɛna abusua gyapadeɛ abɛkeka wɔnom nsa a wɔmenam kwanbɔne so ɛmmɔtete awisia ɛne akunafoɔ no ebinom nso tete nsɔɔ dɛ obi a ɔsɔfoɔ sɛ ɔte aseɛ obi a ɔsɔ pani ɛyɛ dan na abusua pani wankasa timi fa kyire na pipas yi a so agyapadeɛ no pipas no wotimi no kɔ printing press ɛkɔ sesa ɛdin no ɛwɔ so no ɛdɛn na abaa mu gyeme so amen ɛdɛn na abaa mu a wotimi nipa no wu yɛ apɛ wotimi afa pipas no akɔ printing press akɔ kyengye din no ade wɔ fase din na ahyɛ so na wɔno no nso yɛ diifoɔ wɔyɛ sɔfoɔ na ɔsɛ yɛbɔ afɔde akɔma nyanka na asɔrefoɔ yi de akoma pa yi sika mu oduro ɛmo ne anwa na sɛ asɔrefie hɔ no yɛwɔ adekora dan ɛne yɛpia no nyinaa nkɔgu hɔ ɛdu anwummerɛ no watwe kaa pickup na wɔso agu kaa nim de kɔɔ fie sɔfoɔ mu a halleluya ɛnyanka duane o na ɔno na soa de kɔ fie obi kora timi afiri wɔ bi wɔn a wɔn ne aburokyirifoɔ bɔ mbaeɛ adiifoɔ no binom asɔfoɔ binom maame sɛdeɛ wɔ haw no si tie no agya mehwɛ huhu mu wiase no mahunu sɛ wo problem no ɛso paa nti wobɛtumi ade wo ho a agye sɛ wode bɛyɛ sɛ 2000 Ghana cedi 5000 Ghana cedi ba na yɛde kɔ children som atotɔ nneɛma ne nneɛma bi kɔma wɔ mo na nyame tie wo prophet mebisa wo sɛ maame no sɛnde sika de berɛ wɔ no ɛnyanka din na wobɔe no ɔsoro atwerɛ o abɔfo atwerɛ kristo asraseɛ mebisa wo sɛ ɛsoo ɛnti wotumi de ayɛdeɛ no kɔma a ɛnyanka no nwisia no wɔn mu a nyankopɔn bɛbɔ mo ma paa baako ɛne saafoɔ no wɔn mu mu di nyanka sika asamakafoɔ bi ɛduruburu nyane isa na ɔma kɔse samo ne anwa abɛgu kwan sɛ bɔ afɔdeɛ yɛde kɔyi nyanka dɔyɛ di prophet na ɛbɛba so no na ɔno ne ne yere ne ne mma ne ɔma kɔ yusu ɔpɔmpɛ sɛ ɔkɔgyee no wɔ store wura no hɔ wɔntɔɔyɛ o ɔkɔgyee no kwa nti wɔatwa mu a
na ɔde ankresa mbɔtɔ baako ato so wɔatwa mu a na wɔde milo full curtain no na ɔde abɛsi so owie pa na ɔha dropping na ɔde akɔgu ne fie ɔsɔre anɔpa a na wɔtwa bi ti nkosua na wɔkye na ɔde bɔ so hallelujah amen sɛ wɔnsakra wɔdwe a atamugya onyankopɔn de bɛgu gyem ahyɛw meka no kora kyerɛ wo yes hallelujah amen ebinom ɛnemadofo pɛ so ɛbɔ korɔno ɛwɔ wiase ne Ghana ha yes sɛ meno kasa fa papayɛ ho hyɛnka nsore daa amen ne obi nso kɔtwa t-shirt na ogyina lorry station kaa no bɛyɛ ma yo nyankafoɔ no ni o nyankafoɔ no ni yaba maa me no muhu nyanka mɔbɔ ye nyanka ɛna nipa mɔbɔ na mu ni ma mu okura sanbɔɔdo bi na ɔboa paakɔ printing press na ɔko twerɛtwerɛ ataadeɛ nim wurade bɔbɔ ne nkyɛ amen sɛ wurade sɛm sɛ onyamesom a ho teɛ ɔnyamesom papa a ho teɛ na ho ne fie de nyankopɔn anim ne sɛ na ɛho ne fii ɛgye nyankopɔn anim ne sɛ obi kɔhɛ nwisia obi kɔhɛ nwisia ɛne akunafoɔ ɛne akunafoɔ ho yɛ hia mu halleluya amen ababaawa a wɔne ne teɛ akwadaa no ɔyɛ wisia baatan a wotie mi a wone obi teɛ akwadaa no ni maame ni papa ana busua no twa hyiaeɛ ɛne yɛde akwadaa yi ahyɛ wɔn nsa sɛ tete akwadaa no no aduane ma akwadaa no bi di kwame na ade akwadaa no nam so ɔno ɔma no wurade bɔbɔ ne nkyɛ amen ɛgya a wotie me mebisa wo sɛ akwadaa no a ne maame awu agya no no asetɛ bɛ na ne akwadaa no teɛ wotumi ne akwadaa no da obia ne maame awu agya no obia ne papa awu agya no wɔyɛ ɔbaa ɔne wo nateɛ wɔne wo yere ɛnateɛ wotumi fa kyire ne akwadaa no da wowia no asa atɛte ne sɛ onim na sɛ ɔka pɛ wobɛku no ɔso te asɔ dɛm ɛhia sɛ wo sakra woadwen ɛnyɛ sɛ atemu da ɔho bɛkyerɛ wo nhyɛnka ɛsore daa wɔse nyamesom papa yɛ ho teɛ na ɛho ne fie de nyankopɔn anim ne sɛ fie ɛwɔ gya nyankopɔn anim ne sɛ obi kɔhɛ nwisia obi kɔhɛ nwisia ɛne akunafoɔ ɛne hwan akunafoɔ halleluya amen wotumi yɛ adɔyɛ ɛma akunafoɔ da biaa na wapake sika ɛna nyɛ sika nkoa ne yɛde yɛ adɔyɛ o nyɛ sika nkoa awerɛkyekyerɛ nsɛm a ɛbɛfiri wo nkyɛn akɔ nipa nkora nkyɛn no kora no tumi ɛma ɛnanidasoɔ nhyɛnka yɛ so den amen nti ebinom a motete nsɔɔdam ɛte asase wɔ so a monam kwampane so ɛsisi nwisia ne akunafoɔ no monsakra mo adɛn na ɔso ayina no aban nhyɛnka yɛ so den daa yɛgye lɔtɔkɔ wɔsɛ ne sɛ obi kɔhɛ nwisia bi kɔhɛ nwisia ɛne akunafoɔ ɛwɔ ahoyɛhia mu ahoyɛhia mu wɔn mo ahohia mu na wɔyi ne ho firi wiase nkekayɛ mu nipa bi ho hiahia wɔn mo masa sɛdeɛ nipa bi si hunu amane no asɛ fam ɛti ɛsɛ okristoni bi a wotim anɔpa yi sɛ woma papayɛ ɛmee wɔ kraa ma papayɛ mee wo nipadua mpaaba gyeme so amen yɛnti dɔtwɛkɔ ɛtoaso no kyerɛ sɛ wɔkyɛ sɛ na wɔyi ne ho firi wiase nkekayɛ mu na afei adeɛ baako hia nie dodoɔ no ntimi yɛna binom adwene sɛ meyɛ papa nko awie a mawie mekɔ heaven ɛnte saa papa yɛ no mu no awurade asɛm tu okristoni papa bi afo sɛ wɔnyi ne ho firi wiase nkekayɛ afei woyɛ saa dɔyɛ no wie a ewiase nkekaya no yi ho firim yɛba yi ho firim hallelujah amen wiase nkekaya dɔɔso ɛma asɛm sɛ ɔte aseɛ ɛnwa adwene sɛ woyɛ papa wie a wo sɛ kɔ transport ɛne mma awe nsabo nwa adwene sɛ woyɛ papa no wie a wokɔ bɔ dwaman wokɔ aduro so hallelujah amen ewiase nkekayɛ tarehyɛ bɔne awusiesie bɔne ɛnsɛm a ɛne kwan sɛ ɛfiri wɔ no mu ba sɛ ɔte aseɛ nasoma si deɛ ɔbɛ wiase no na ɔyɛ papapaa ɛne ɔyɛ wei ɔma prisafo firi babɔnten ɛne ɔkɔtua base wei wabena wɔte sae ɛno deɛ ɛne nipa nhwɛ o akɔtua hospital bay ɛso ɛkokɛndila
maza Papayɛ no wunya mfa so mfiri so. Nya mfa so ofiri so. Praise God. Amen. Me do bia kwatu adwuma otare obi kuno. O wa na wo nwai. Hallelujah. Amen. Me hu obi school otunyi nsegu. Tunyi nsengu. Enti sa abrabobone a enipa ba amani nyanhira no. Se ubadane ba Kristo na wo de Papayɛ abata Kristo som ho a awurade tumi no mienu fo sa Papayɛ no mu no bamade se ubetwe ho afiri ewiase ankekayam. Yes. So wotimi twe ho sa de a ade na wo ye no ubenya so nhira. Yes. Yenye papa ntungu. Baby. Hallelujah. Amen. Papa na wo ye no so mo oba mu amu a daache ubenya so ketua bebre. Nshanka yesu de da. Amen. Asase atisuwe. Yenye hiafo ne tia. Hiafo bebre. Ohwe me nsatia ya sam senya pew. Enyepe. Ebi wa ebi etie ebi so ebi afon. Hallelujah. Amen. Ti wiasa se tan etie bi bia mienu anye tietie atenten anye fiti tuntum so ti ase anye sikani ehiani eti awurade asem ehye kristofo ewo Deuteronomy chapter 15 verse number 7 to 11 yango Deuteronomy chapter 15 sa esayensa wo mo omye hiafo ne mobrofo no ye boa saafo no ewo abrabom yes enu ti na awurade ama wo nsem obabie no Nyamesom amen yango Deuteronomy chapter 15 verse number 7. What was I? Se wunu no biara da no hiani wo kura promu a. Enti sa utie me. Na wunu bisa. Wadane hiani. Awo brono so asori nim. Wasase awurade Nyankopon. Asase awurade Nyankopon. Adema wono so a. Adema wono so a. Emprimu akoma. Na emuo won santia wunua no. Emuo won santia wunua no. Yes. Eti modern wasem no woka. Sa wantimi ambie wunsam. Anchire wunua na wa mahumobro amamu a usu be so afre nyame ntie na heaven so ebebo amen amen yangwa wasina emwa wonsa ntie wunua hiani emwa wonsa so ntie wunua hiani na bie wonsa ma no na mo bie wonsa ma no na fam de ebe so hiani nani na fam na ma no de ebe so hiani no ko anto aso say what was I hweyie no akoma ama wunsam bi say eti hweyie ana ma wa twenu akoma mu sai afia to sonson ya mu chafe na ben hallelujah amen ai sai ba ye be ba finhia fo de so just yes ai na annual harvest na so enti ye be ba fo de e dia support nyame adwuma enti Papayɛ we de dan de se meye right awurade asem kasa kire se goa ba no pa anwumna so yi nsam mfiri ho na num de be yeye Shanka yesu rinda amen to Kristo ne utema na pai ma Papayɛ anso wani ewo Nyamesom Nyamesom amen ento na chakwa Deuteronomy chapter 15 verse number 9 what was I hweye no akoma ama wunsam bi say enti hweye no wakoma ankensem hunu bi say afia to sonson ya mu chafe na ben jamucha afe no ben na wanya wunua hiani no wanhi boni bia say o ma ne hwe na o ma ne hwe kwa na wantiam afra wade antiaw na ohiani tiam fra wurade a ana no bone otie etu obi ani timu antin bia no eno me da no so on say wasisem no say ai ana utimu anya den a unya ade da ana pese oyiyi a age se o ma utimu ye den wana ga je o enye no kura da Nyankopon nsam hira na mu nipa ye defo babron kan waka so tiasia yes wo buonu ma wotonkatia na so otimi simanhyen yes tonkatie me na me ka chaw wotonsuo anso otimi hane ba university awie akoba ne masters na wa America enso ye I can say wotonsuo jaba du yo sa adwumaden na manipa enya wo ho ana adwumaden efri Nyankopon no ankasa nsam yes so pankwa ani asodwe ani asetapa ne nhira bawadi ne tu asema ye kan ho na maw yes na ebi kwankura edemaw ewo mafam yes Shanka yesu de da amen kento na chokwa Deuteronomy 15 verse 10 what was I wasi yu yema no na emane nye wakuma hisa obema no enti o Kristo ne wutim no pai ebia na wo bia ba ho hwehwe mwa nyamia boa atimia manne wo be custom officer me boa yes migration officer police officer yes
military officer obi bepemu kwanye wura hwesika a wode ato no so abetima me afa nipa no amo no so na braba ye ame na busuan so so enkonua bi eda omo so no omo ha am hwekwa wode nipa no nam so oba ji so ne da anse djuma bi dia no said the djuma no ha ni sitia no aye choke but mpesa me force wa fa wo ndi me mpesa wa braba be sei nti tiase na me no ntwempena we de ba ko pe na mi amafo wadwuma sara kristo asam chacha ye hallelujah amen beto do chokwa eto aso no chese wacho sai jiwye ma no amane nye wakuma hisa obema no amane nye wakuma hisa obema wunua no de hia no na sadie nti na sadie we awrade onyankopon be hira wo awrade nyankopon so ba ria ba be hira wo hallelujah amen eti so pon nyankopon nsam nhira ebi na be kenka kire no yes nyankopon nsam nhira nso egwaho no ebi yin nchare yes so jase ebu okura na o ma etie wasam nya fe na wudi kwato akone aba ne police station asem eti buobuobu na wonsu no gugem because unu mi sa wo ba no ne suba anye eti nyagopon sam nhira ne ye bebre yes Nyamesom amen yagwa emane ne wakuma hisa obema no emane ne wakuma hisa obema na sadie nti awrade onyankopon be hira wo awrade nyankopon be hira na onyuma nyina onyuma nyina ade de odon sabeka nyina mu ane dia wodo nsaba ria bai abeka nyina mu eti sa wo pasa unhira doso a sia papayɛ Okristoni awutiri mo den sia papayɛ wakaza nim sɛ asɔre a wokɔ omu machines nyɛ ubetimi aboa wom untimi antoni nyina sete kura no a ukakra wana wono ubetimi dia support wom bare won beso obetu ho anamo sia papayɛ wate na papayɛ emu akatua bebre ishanka yeso ne da amen papayɛ asam ye kan emu wo bambo ene akwa hosa ne ayaresa yes obi wutimi ye papa bia onyankopɔ bɔ ne ho bai yes wo yare ko awurade sane ade Psalm 41 1 to 3 yago Psalm 41 aye True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village branch ena ne moti enka e wade FM 91.1 so papayɛ na wanya nhyira amen yago Psalm 41 verse number 1 wato sai ensane de odwene mobroni ho ti ayo awurade sam se enhyanu onipa odwene mobroni ho awurade beje ne daboni mu hallelujah amen wani mobrofo obi a woni bie obi a woni kamafo yes obi a woni wurachechefo obi a woni somfo erisafo so ama mobroni no na wuracheche na wo kaisa mpa me nso me nipa awurade se nipa no awutu sa na mo no wase enhyira no Untimi chadia. Untimi nche. Hunu amaba. Untimi hunu. Hallelujah. Amen. Ene sikafo ne sikafo na ebo. Yes. Aya wura husemu. Ye daga na ha no no. Sikafo ne sikafo. Ni sa wo ya brand na wotam aso se obe wade a. Wan kope. Aso kenye se na yame ye nu. Kesikani ni hiani na ameje. Yes. Na akova. So just say na sunduaba adwuma be na aye o te hen krube na afiri so obi kure timi kohwe na be ma no busu afie ohwe okohwe ode ne ko ne krom ba ya na wade na tenani so timi kohwe ne dem dem kura de say tufo bo minim bra bi obo baba wa bi wo kasa sam ana do point say asase bema no de oba no ekofie ekochia na busuafo ne maame first place ne maame ene ne papa abrantie di ababa na koe hwe busuafie no abrantie ne maame no so omtie kurase hwa nkure bi esisi ho a edana hange ene yedi wodu dada ena aye steps yes na if dan from baby sugar atakwa me dan ehwa wa wai hankure ne ko baby di dada aba edwaya poto bibiri oba via no ka omukoban na oba na say mafa mu aduan wi ombedu ya no ka je boy ne say awade na amaso adai wasi efie we mu na me be ware enya juma awurade mfa bone nche amen nyame ba akene sana awurade hihya nu dabi etinka ese
obia onsam wo bi ana nsɛm a yɛka no ɛnyɛ sɛ obia hyɛ da so ho asɛm na yɛka wo kakra na wowɔ no gye nyame de adom wɔ no yibi ma foforɔ nyamesom papa no jeme so amen yɛnti dɔtɔkɔ 41 verse number 1 wɔtɔ sɛ nsane de ɔdwene mɔborɔni hɔ nsɛno nipa a ɔdwene mɔborɔni hɔ awurade bɛgye ne dabɔne mu ne dabɔne mu no awurade bɛgye no halleluya amen dabɔne no ɛbɛtumi ayɛ owuo yes bɛtumi akwanhyiam ɛbɛtumi ayɛ akwanhyia ɛbɛtumi akɔyɛ berɛ a wakɔtɔ akamukafuom ɔyɛ adeɛ mpa so yareɛ mpa so hyɛnka yesu den daa amen ɛberɛ a lase bi na mɛkɔ akra a akorɔmfoɔ kɔtwe sika asi me sui na ayɛ du ɛkyɛ sɛ ayɛ wu asɛm obi a mɛka kyɛ no bia wɔ sɛ wotiri yɛye kɛsɛ sɛ nkɔmu ku because metrae sɛ mene baako bɛswage wɔtwe sika wo saa yɛ bɛrima hyɛnka yesu den daa amen ɛti yɛwɔ anamontuo bi ɛwɔ asase so ɛwɔ kristosom mu a ɛho wɔ mfasoɔ bebree emu baako na mekenka kyerɛ no papayɛ nti mu obi mu wɔ so hyɛnka yesu den daa amen ɛwɔ sɛ woma wɔ bi ɛtu fo bɔne ɛma wogya papayɛ no ɔn sɛ kɔm de wɔ bi nipa no a na nkɛfa wo so ma ne nsa kɔ n'ani adua ne nsa kɔ n'ano no sɛ sɛ deɛ woma wɔ bi ka kyerɛ wɔ nti ɔma nipa korɔ no ɔte ne suo di awerɛhoɔ hyɛnka yesu den daa amen ɛti kae baabi a wofiri hwe aseɛ na sɛ kra wadwe ne to anama na papayɛ no ɛne na kita wo nkwa gyeme so amen yɛnti ɔdɔkyɛkɔ awurade bɛhwɛ ne so awurade bɛhwɛ sɛ nipa korɔ na wɔma no nkwa ɔbɛma no na nkwa wɔhyɛ no asase so halleluya amen wɔso wobɛsɛ hyira no wɔ asase so na ɔnyine nhyɛ natamfo ɔpɛ ne nsa gyeme so amen amen ɛti sɛdeɛ ɛnhyira gu ahodoɔ no awurade sɛ sɛ wotu anamɔn ɛwɔ papayɛ mu a ɛdeɛ bɛn bɛhyira wɔ asase so ɛnhyira gu ahodoɔ ɔbɛtumi de afa wo ma so wonya adwuma titiri biara nso de bia wo nsa koa no so ɔte aseɛ obi yɛ adwuma bosom yɛ adwuma wohu deɛ ɔde sika yɛ ɔn sɛ wonni bie ɛnso de bia mmɔntam hɔ obi tumi ba wo nkyɛ bɛpɛ bosea yɛna nipa bi nkyɛke saa nneɛma no ɛyɛ nhyira kɛseɛ pa wɔ wiase wonsi fie wontɔɔ kaa wonya agyapadeɛ biara ɛnso nipa ɛba wo nkyɛn bɛhwehwɛ bosea hwia nhyɛ kɛseɛ baako paa no sɛ wɔ life no so na wotie me a me sɛ mmerɛ papayɔ yɛ papa kɔpem berɛ a ewiase wɔbɛkɔ na wieɛ na ɛyɛ nkwagyeɛ fɛre baako ɛwɔ wiase ha ɛwɔ kristoso mu hyɛ nkɔ ɔbadeɛ den amen keka ne nkɔ Psalm 41 verse number 3 wɔtwɛ sae awurade bɛwowa no yadeɛ mpa so enti wɔyɛreyɛ mu no awurade bɛwowa wo halleluya amen yareɛ mpa so awurade bɛ wonim deɛ nti awurade sɛ ɔbɛwoa mo asa aba nkwam obi na atwa wɔdaw obi nso twa wɔdaw nti awurade nhwɛ ma yareɛ ne nku nti ɔbɛmu asɔre ama ahoɔden foforɔ ama akɔyɛ adwuma ama wanya bi de abrɛ wɔ nipa no a wɔda wɔ no nti ɔn sɛ tɔ da a wotumi kɔdi baabi woankɔ adwuma ntɛm wokɔ yɛ ne atɔɔ nneɛma obi kora tumi kɔbie ne store 5:30 anwummerɛ nso da no saa anwummerɛ no kora ne ɛtɔ no adeɛ wonka bi nhyɛm wobɛhu sɛ contact bia bɛbɔ ma wo ɛyɛ papa yɛ ntia nhyɛnka yesu den akwanhyia tumi si na kaa no mu nipa nyina wu na nkwa wote ase papa yɛ ntia to kristo ne a wopɔ asomdwue ane da nkwa bɔ mmɔden ne sua papayɛ amen yɛnkɔ awurade bɛwowa no yadeɛ mpa so nti yareɛ mpa so no awurade bɛwowa ne yade ɔyade da hɔ nyinaa mu halleluya amen ɛno bi na ɔhene Isakaya ɔkɔbɔ mpa yɛ kyerɛ nyankopɔn wɔsɛ kae sɛdeɛ ma nanti wɔ nim ɛwɔ nokuram papa yom tirinii mu na ɛfa mɛbɔ ne kyɛm na sam yadeɛ nti wobɛtumi ayare wo yareɛ bi nipa nyina bɛbu awutɔ but nyankopɔn tumi nti na wasa aba nkwam tɛmɛdɔfo a wotie me sɛ wohwɛ me media no so sɛ wotie wade hyɛ fm sua papayɛ o okristo ne a wopɛ da nkwa sua papayɛ asofie hɔ no mmɔborɔfoɔ te hɔ halleluya amen fa bi na boa wɔn fa bi na boa wɔn gyeme so amen obi wɔ no ka sɛ ɛyɛ nan na mo ghanafoɔ no deɛ mompɛ dwuma bi anyɛ ɔsɛ de bi anam ta suban yɛ titi ebinom adwem ɛne wɔ makoma mu akwantufoɔ no
bitimu den ana de ofre ya na pesika ofre ya na pesika nyame wo se ntia wo de tu kwai nyame nim se ba bia wo kon awo ho aho kire ho wonim se wo ana bitima fa wo so ama busuan kara ne ho ha hom bibisa wo se wo ma mi timi ha no odimi hwe no wo papa timi ha no wo nua no mu a omu wo fom ha bibisa wo se emo ba na ade boa wo timi mu obia no de hwe ma wotima bobra yie wato anuafo ni nyina sawara wo so kwasare wurade baba ne ncha amen yente do atoko awurade ba wona yade aba so awurade ba wo sani pakro yade empa so yade o yade wo nyina mu yade o yade da wo nyina na wodane mane sini yie awurade tare ma yade ba mane sini yie hallelujah amen be se papa ye kitankwaje honam famu ane huhum diem ti se wutimi tu sa na mo we no a awurade nyankopon dane ema ni si yie eti nano na Daniel 8 Nebuchadnezzar fo Daniel chapter 4 verse number 27 ebra wo be kristoni na wuti nyame na ase no bia na wo wiase udidi bone akese bi so just say didi bone bi akese ye kakura anu aden wo be kristo mu no a wo botin ni abrabo no bomoden sa wo de papayɛ ebe ka wo bone bi atoagu ya we afutu Daniel de ma ho Nebuchadnezzar Daniel chapter 4 verse number 27 wacho say enti wo hene enti abra Nebuchadnezzar ahantane a maso ni dwe aba ne mu a wodi na henie na onyankopon bu fuo no awurade ma ne so dae ti Daniel ache dae na si nyina kire wo hene pa ana Daniel ka che wo hene se enti wo hene mama futu onya ofe a me ka che onya ofe na fatin ne ka boni igu na fatin na ya de ba ka boni igu ka boni tugu na fa hiafo aye yede asesa wo mu yo afai fa hiafo aye yede de ba asesa wo mu yo hallelujah amen on Daniel confirm fatin ne aka wo mu ya tugu na fa hiafo aye asesa wo mu yo tinene no eno na can say was it tinene abrabo First Corinthians says you know so tinene hu hia yi so it is hard tinene abrabo no uba na afai wodi ahiafo so just here ana hefo ayede aka mu yogu na ayede a obesa papaya a obesa de abata Nyamesom no na wodi aka de bai amu yogu wo mu yo se bi ebema wo yie di ache se bia ebema wo yie di ache wo ba kristo mu no wo yie di a bai abeche hallelujah amen this is the Bible yes yeshilawo asafu yewa wo ya kron itum de nene if you hutim wan kasa nim se nipa no ne ho kire no aduane o chendem ha se kura de aduane no ano kura de se yante aduane mu obi bie mu ni o kai ampesi no kai awudie ndi ya chane dem baranka aduane kura na wodi ma nipa no na usura kire a ye ni sika fa man na sika no won fa nkoto di hia no hallelujah amen eti Daniel say enti wo hene mama futu onya ofe na fatin ne ka boni igu na fa hiafo aye yede asesa mu yo fa hiafo aye yede ba asesa mu yo ebe ebema wo yie di ache bia ebema wo yie di ache yes eye ti tena no pai be ma sam na heda na de ato fom sia papa ya Okristoni a open kwa sia papa ya emu bi nkanjo sa papa ya so ni mfaso so mfaso papa Nyamesom amen epia uti Kristo na ase obode bi wo mpa ya che fa papa yo esi woni so na ene Nyankopon ententam hwese Nyankopon tie wo a 2 Kings chapter 4 verse number 8 2 Kings chapter 4 Nyamesom adoye ene papa ya ehu hia hallelujah amen leto do choko 2 Kings chapter 4 verse number 8 what you say was na da bi Elisa sene ko sunim odifo Elisa we major prophet yes nyame fira no na ba mu amuda nti oguso a eye de awurade ahya no nti dabi ana obo na adwem pose obefiri adi akona dwuma so nyame adwuma yango was na da bi Elisa sene ko sunim nti Elisa yi asene ko kuro bi a
yɛfrɛ no sinim na ɔba kɛseɛ bi wɔ hɔ ɔhyɛ no sɛ ɔmɛdidie nti ɔbaa kɛseɛ bi wɔ hɔ a ɔhyɛ no sɛ ɔmɛdidi sɛ bible ka sɛ ɔbaa kɛseɛ nyɛ obi a wadidi koto dabi obi a ne nsɛm wɔ bi di asafo ni bia hallelujah amen nyame ato nsɛm te asɔre vie ɛmoa bɛ na ade sɔpɔto nyame adwuma ɔmoa bibisa brother ɛmoa bɛ na ade sɔpɔto nyame adwuma sisa ɛmoa bɛ ana ade sɔpɔto awurade adwuma asɔre fie hɔ asɛmpakafoɔ bebree wɔ hɔ nti nkanoa ne sɛ wɔne sɔfoɔ no korɛ kasa sɛ ɔte aseɛ ne nka wɔbɛpɛ airtime ɛwɔ adehyeɛ fam ha radio station bi tv station bi sɛ ɔte aseɛ na asɛmpakafoɔ no timi bɔ dawuro ama nyankopɔn ma wɔma ɛyɛ no dea no ɛtimi abɛgye kristo adie ɛna no wakyɛngye kaa ɛna no asesa wei na wato fie wei na watɔn foforɔ obi wɔ kɔ a 6 months bia wɔkyɛngye ne dɛm sɛ every 6 months wɔkyɛngye ne dɛm nhyɛnka yɛ so ne daa adeɛ a ɛma nnipa nya nkwagyeɛ ɛne asomdwie ana yɛkenka ho asɛm de kyerɛ no nti ɔbaa kɛseɛ yi yɛ ne nsɛm wɔ bie no sɛ ɔte aseɛ ɔbɔ no adwe mpɔ sɛ adesoɔ bi da no so na obi tura no mɔ bi ama saa anemontuo no akɔtwe yiedie bi de abrɛ no ama no nya asomdwie gyeme so amen yɛnti datwɛkɔ 2 Kings chapter 4 verse number 8 no wɔse na daa sɛ wɔtwa mu a enti daa ɔtwa mu a ɔma ne hɔ kɔdidi ɔsɛ ɔbaa no hyɛ no ɛnyɛ lisa no ana de ne pɛ ɛkɔ ɔbaa no fie akristofoɔ asɔfoɔ binom adiifoɔ binom asɛm adwumayɛfoɔ binom mohwɛ yie ɔbaa ohu ate asɔ dɛm no sɛ ohu sɛ obi ho yɛ sorɔsorɔsorɔsorɔ na adwe nyinaa ne sɛ nnipa no wɔ sika wapake kaa no nko ade redusted wahwe a wobɛti nhyɛnka yɛ sore daa wahwe a wobɛti ɛna adiifoɔ bebree ne adwumayɛfoɔ bebree na obi bi ayi pɛ na asɔre na wɔtu atare ɛbɛwie aseɛ ne yɛde ne atwe mo ɛbɛwie aseɛ ne wɔhoro kaa sɔfoɔ no o ai sɛ ɔdi sika kyi nti ama animonyam onyankopɔn de maa no ɛwɔ nyamedwuma mu ahwe ase gyeme so amen sɛ wotie mi a ɛma wɔ bi nyamedwumani bi ɛmasiri wo biribi ansa na woato anamɔ ayɛ biribi akristofoɔ nhyɛ saa de no nsɔ dabi wonim sɛ asɔre no a wotim no sɔfoɔ ka nyɛ nti wotena wama sɔfoɔ abɛsɔ mike maga sɛ ayesɔre ma meka nyɛ ka wo ana nka otwa surprise na nka members no committee na tena se no ma yɛ nhyehyɛeɛ na mapɛka papa de areɛ ama sɔfoɔ no nka yɛ preaching nka afei ne yɛwie a yɛbɛna so sɛ mommɛtɔ airtime anama sponsor wɔnke sɛ hunu nsɛm no ɛba no ane mfasoɔ a nnipa ɛbɛnya wom ane tumi adi akyirɛ papayɛ medɔfo ɛma woba mu mu wɔ ho wate ne kura nhyira gyeme so amen bɛtɛ dɔtwɛkɔ 2 Kings chapter 4 verse number 9 wɔtɔ sɛ na wɔka kyerɛ ne kunu sɛ eti ɔbaa no ka kyerɛ ne kunu sɛ hwɛ mahunu onyankopɔn nipa kronkron mahunu sɛ onipa wei ɔyɛ nyankopɔn nipa a ɔyɛ kronkron ɛne wei yɛ ɔbɛsene yɛ nkyɛn daa hallelujah amen na elisa brabɔ yɛ ɔnyɛ basabasa ɛnɛ Ghana ha adiifoɔ atofoɔ bi ne nneɛma bi kyekyɛ nkurɔfoɔ numbers ɛbobɔ maato keka nsɛmhunu saa bobɔ dwaman wurɔfoɔ wɔsɛ mahunu sɛ ɔnyankopɔn nipa kronkron nie ada bia wɔbɛsene yɛ nkyɛn daa ada bia wɔbɛsene yɛ nkyɛn yɛnya bansoro fasuo nti yɛnya bansoro fasuo mu pie ketewa bi na yɛmfa mpadua ɛne ɛpono ɛne adwa yɛnsiesie ɛne kanea dua nsisi hɔ ma no kenka baborɔ na sɛ wɔbɔ yɛ nkyɛn a wɔmaneɛ kɔ hɔ wɔse na da bi wɔbaa hɔ na ɛda bi elisa ɛkɔ hɔ na ɔma ne kɔ abansoro pie no mu baako mu na ɔma ne kɔ abansoro pie no mu baako ɔka kyerɛ nabɔfra Gehazi sɛ nti akwadaa a elisa ɛne ne nam no kɔfrɛ sɔmene ni no ama ka kyerɛ sɛ kɔfrɛ ɔbaa ne bra na ɔkɔfrɛ no bae nti abɔfra nso tie kɔfrɛ ɔbaa no na bae ɔbɛgyina n'anim ɛna ɔbaa no bɛgyina ana ɔka kyerɛ no sɛ nti elisa ka kyerɛ n'akodaa sɛ ka kyerɛ no sɛ hwɛ wɔde wɔhaw nyinaa ha ne ho ama ɛdɛ yɛn nti na waha ho saa ɛde ama yɛ nyame adwumayɛfoɔ yi nti ɛdeɛ na ɛnyɛma woɔ nti deɛ badeɛ ne ɛnyama wɔ wɔ asɛm bi a wɔkɔka nkyerɛ ɔhene halleluya Amen. ebia na wotie me ɛwɔ afiri kɛseɛ yi so wone nyankopɔn nipa bi nam
wofiri bere mu nyina e support nipa no awu ne nyam dwumam ene na braba emwo ba mu kasa bi at the media no so ane system say ai na miremu na wotu sika masofo womo no womo ye ya womo de hwe womo yere no womo ma na wodakam na wo dwadini na namfam na ukodwom na kan say wuntosi ne bodwo sika kakra wanya no na wodi tua tight na wono no ne ma atete manhye mu ekosuku apapa hono gajo saboni nyina womo ye agent of Satan zawuti o manu nsam a bisi wo nhira babo hallelujah amen when na support nyam ya djuma anase wo support obi a oyi Kristo djuma no kuram amana bra wasai bia ni ho ene ne nipa ni Nyankopon na mfre no yes Nyamesom amen se Papayɛ mu akatua yes ti bomane na etu Papayɛ eho anama wanya nhira Shanka obadi edin. Amen. Twasobra. Wo asem bi okọ kan kire ohina na asafo hina na. Wo asem bi okọ ka kire ohina na say safo hina na. Ano ka say. Me dia metimi nkrofom. Metimi nkrofom. No ka say. Ano ka say. Na ede na menyama no. Ede ba de no ba wo ha. Me yama wa akoma beto ye. Na guys ka say. Ana guys ka say. Ampa. Oniba. Mahuru se efi ha ye ba ye. Mami akora bi ensu ofi ha da. Ne kunu so anyini. Na ne kunu so anyini. Ano ka say. Frɛ no. No frɛ no. Obegina pona no. Na obegina pona na no. No ka say. Ana Lisa efri na kuma mu ka say. Afedase se brɛ mu no. Wa ha ho. Ade ma yenti afedase se brɛ mu no. Obeye oba tu. Oba udi wa wura ho no. Obeye oba tu. Awura wana wonu kuru edie no. Obeye oba tu. Papayɛ wa ya ma yenti. Obeye oba tu. Akora besu ofia. Yes. Hallelujah. Amen. So oba na ntimi ntu sa na mo wo ya. Ngema. Kenhyira na beba. Emada. Masa me se Papayɛ emu akatua o. Ekura nhyira ka se wagya Nyankopɔn anim. Owiska panso no ni ba. Owiska. Tina last metra ha na me ka se Solomon ti ase anka me question no. Se sika ya de nyina. Wana ga je o. Wana ga je o. Oba no wo sika so no ni ba. Nti awo no Nyankopɔn na di ni tumi ye. Yes. So ti ase ya. Enti epia na wo bobirbi wo mpaye. Acha. Tutu sa na mo we. Na wo kura etimoden dodo. Etimoden dodo. Wo kura etimoden. Bia unsam. Yana biru musa isa adantina enkramofo awie o mo fa se na o mo ya doye wo akizofo biru wo busa sa adan ase kum na ntwe kura na o cheche anza nwanwa o mo ya fa se ni nyina wie a na o maye adoye di konfo kura no wo kɔ no hono a so wo mo kɔ konfo nche wo kire de o so ye nyina na wa che o se kotusra ha so jase ya obi de kwansi gu fom kochade we mawi kufawi koma wi sane Nyankopɔn hwehwe bara konfo de ne de nya papa biso mu no mu gina bonsam aginim bonsam ko anim se wo ya papa akatua papa bi ere bai ewom jakizo fo be no mo hwem hu ya no pai Nyamesom amen tete do choko eto aso na cho se wa cho se no ka se frɛ no no frɛ no be gina pona no enti wo ba no papa ya wo ye yenti no emma de na wo su hu wo na brabom na nsa kan nsanka yesu de da amen yanhwe Abraham ne Sarah Genesis chapter 18 verse 1 enche na be na wiye eye Two Faith Church International Kumasi Sokoban Good Village ene na do pay muti ade yenka wade hye FM so nyame ba enkwaje ho asem ne ye kan Papayɛ ekura numunyam ekura dankwa ekura tumi a ede ko piki so nchai ti sia Papayɛ no nyankwaje amen Genesis chapter 18 verse number 1 what was I na wadi no wachiri ne ho kire Abraham o mo le people wadi ayi no wadi kire Abraham o mamre ebom ko eto aso ne say na watene ntuma dan pra wia na kete bi eti Abraham watene ntuma dan no awia kete na o mara ni so no wase na hwe emane ma ba sa begina ntenten emane ma ba sa bi epie begina ntenten so na bra ohuru wo no ofine ntuma dan pro tumirika kohia Abraham tumirika kohia mrande ko to fam ka se an ko to fam ka se awurade semanya wani mu adom a mesrew ko ahon ko antwame won ko na enkosa nso kakra bi bre won enti Abraham ka se momma kwai na mo metina me nchai na me nso mo sa hoho na me kosa nso akra bi mra hallelujah amen wo yo pa wo nya hoho a hefa na ade ne tena edem kro fa ne ngura bi bonse bi esi baabi ehun fi puto na de akose bo hoho no nyame ba Nyankopɔn kro fa so bi ekwa mani pawo bofo betima ba nchai
ɛso no transform yɛ sɛ nipa ti da bia na mekasa sɛ woni nipa bi ahyia a ɛyɛ ahwɛ nipa no yie ɛmɔtwete nipa na Nyamesom papa no emu baako ɛna mekenka akyerɛ no so ntimi no nua tra sontwuam abua wo nua Nyamesom pa ebi no Shanka surrender. Amen. Kana mla na we kwa. That's number 4. Wato sai. Na okosa so kakra bi mra. Okosa so kakra bi mra. Na mo home na ase. Na mo home dua yase. Na mo home dua yase. Na me kofo pan no kakra maba. Aha. Na mo de atotom akoma. Aha. Na enu achi no makọ. Kọ. Na enti na mo be fa makoa nche. Enti na mo be fa makoa nche. O kan se. Ano ka se. Ye de wakan. Ye de wakan. Na Abraham ye ntem ko Sara nchen. Na Abraham ye ntem ko na ye Sara nchen. E won tomadam ka se. E won tomadam ka se. Ye ntem. Ye ntem. Fa ti atichire sam. Fa si chire tam. Sukuru amiensa. Sukuru amiensa. Tene tatere. Ko. Na Abraham tumirika ko anantwe ni mu. Verse no. Verse number 7. Kota no mame. Verse number 10. Wajo sai. Wose no ka se. Ano ka se. Ampara. Mesa ba nchen afida sese no. Enti abra abofo baasan edidi num ya awo Abraham so hyase no na hwe wo mu ka sa afedasa sa masa ba wo nchen afedasa sa ye be se to na ma ba wo nchen na hwe na hwe yire Sara nya oba wo yire Sara area ba nya oba praise God amen Papayɛ omutu ho anamo no ena ma wasuru bie ma Abraham ene ne yere o ma wo mu didi no na fenso ya ye nya doye na ebe wiase na no so yasa twitwa no ho video ne cameras na pictures na na Facebook social wunya ketua bia mfirim the TV so mo ye papa mo ma benkum hunu de mu ni fa ye nya papa mo ho dawuro ye nya doye nwie ansam for metra bonten so nkeka enya ne sa je pinu ma mu ni pa bi nya asamo na mo de papa ye bia ma ye won aka wo ma no mo nsakira ma adwen anya sa wunya nhira bia nya papa wunya me kanu kra to afidie nso yes Nyamesom amen Papayɛ ebokwan atu ni panim ama ne kopie Kristo nkyai James 2:10 atemuda obi a ode papayɛ aka na brabo hu bia obenya dankwa yes James chapter 2 verse number 10 yango James chapter 2 verse number 10 what was I na de obedi mmara ni nyina so tie ayo yes awurade sam se de obedi mmara nyina so obeto baako no na obeto baako no wodi ni nyina ho fo if you said you can say ensawade no kan so say eniawu na sa wan sawade na wudi awu aye mmara no tofo mon kan sa amonyo ne sa verse na ogengan verse number 12 verse 13 yango verse number 13 what was I na mobro hu ni atamuomo enti awurade sam se mobro huru eni atamuomo ama wana won hunu mobo ama wana wa de ba hunu mobo enti atamuda obi a wantime amwa hu ni biada wo be ko bu nsam jim mobro hu ni wo ma me kan go atiraw nyame hu mobo da me kan go atiraw wo bia wo hu ni amobo mobro hu ni ho ma no mobro hu ni de ba eni ho ma no atamudam ti so pankwa anu asakra ba Kristo mu a to anamo e wo papayem yes hu yonko mobo eni pa ensare Shanka surrender amen nti abra James woman can sakasa wen ya hwesa no krampa the last quotation Matthew chapter 25 verse number 31 ya hwesa asem na Yesu can say James kai no say e no krampa Matthew chapter 25:31 atemuda Matthew chapter 25 verse number 31 ya klabi na brana so wa twere say wa do say was na enipa ba animonyam mo ko nana bofo ka ne ho eti Yesu Kristo ba ababa nanim nyam ya bofo ka no obabo amanama nyina wonanim obabo amanama no nyina wonanim pa mu sede odwanfo papa nyanti papa yemu sede odwanfo papa mreti ni nyanti bagire ni fa yagwa no de mreti gire benkum eno no hene bese wona woni fa ne se Christ ba ga cha wona woni fa ne se o ma ta hira mo ma fa hene a wasiesia ma mo no fi wasiesia ma mo no fi wiase fiti ase ne ne kom deme ama me bribidi ne sukom deme ma me nso no me ye ho fa me kom fie betadaja fra me ntoma me yare wo be hwe me me da fiase na mo ba me nchen ene ni botin no be bua se no se ya tin no bua ka che Christ se awurade da be ne ehuru se akom de wo ya mo aduane na se sukom de wo aye ma hunso no me ye
nsuo no ya afa da be ne ehunu se da ban kwa be ne ehunu se ye ho ne fa ko fie wo ye ho ne di ko fie anasa wo de je fra wo ntoma tanta ne fra wo ntoma afa da be ne ehunu se da be ne ehunu se wo yare ana wo da fiase ye ba wo nchen ana ohini be bua se won se ya tamu da kan ba kan cha wo mo se no kura me se mo se ka tira mo se samu yoma mu nuanom no samu yoma mu nuanom kituai mu ba kwi no ma ya ma me nso hallelujah amen won watamu da nsem ebesie to bia ontimi anya papa ewo kisusum bia wo ko heavy nyeyi to ke Galatians 6:9 ya wo se the silent no mo ma ya mra Papayɛ ho na ya mbaba ye betwa so opa daache yes we di asem na si nyagobo hu ye mobo amen Ewurade nkae amen oma boafo me boae amen yentumi nye na dwuma da amen ɔnokwafo no asafrade a wosene kɛseɛ owura yesu yɛda wasena no pɛi wona 200 so afa dɔbere magu aba no deɛ sɛ paakye nyina sɛ asɛm pa abai no ma asɛm tu metena yi mu na Papayɛ no yɛne yɛntimi nyɛ no yɛmfiri sɛ metu ho anamɔ na yɛso yɛtimi yɛ no so akɔ so ahyɛ ma hye dene na ɛkyerɛ na mu no yɛnyɛ ogye ne fa wode ameka mpɛdua ɔmɔbrɛhu nti adɔ pɛi wasomdwie mmerɛ so daa amen obetime afre aba dwumadi ne so na wode wadwenkyerɛ aba ɛwɔ number yi so 0593 73 1473 yɛbie ɛyɛ phone lines no atom obetime afre aba dwumadi ne so 0593 73 1473 0593 73 1473 0593 73 1473 obetime afre abadwumadi no sisi a True Faith Church International Kumase Sokoba Good Village na ene anopai ote se yede enkwagye sem ede ebaye ene message no ye kasa for Papayɛ ho enti phone lines no eguso a ye dwuma 0593 73 1473 0593 73 1473 0593 73 1473 0593 73 1473 True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village ene na anopay wote yanka ebra ye twen se afrefo beba ne na yegusu a ede ye kira kwan no etu edwa baby a wote yanka efiri ye bia ne se ohwe o Facebook TikTok YouTube anase adehyefen baby a wote yanka firi bia no eda wukuada bia na eye yempa eboda kese wukuada bia yehia ebompa ye ebra abo anopa no nkono zempa abo na yehia ase ntempa tu pepepe ne apon enti baby a wote yanka bia no tuanamo na ebra na ene mebompa ye wo Kumase Sokoban Good Village Bola Junction Kumase Sokoban Good Village Bola Junction eda wukuada bia ena yempa abo da kese ye odifo sofo evangelist Jacob Bechi say ne position akosoro pa kosoro papa ena no pa bia wo bia no nyankopon enhyira o ma nwosra na enya kase enti oba sofo pani a woti adwam na ohwema yedwumadie ne nyina akoso no odifo sofo sabakani Jacob Bechi oba beto papa ho oni na difo na sofo oho a edempa bo ano dempa esi won ma yeye wodima ede ema oman ne nyina yenya first caller hello doctor, I think you amino owme I'm back to what to say. Kristo adomo na wonso Adoma na mi o show na pe amen ya Papayɛ amoka ho asem
Sa papa na 4 years ni. Na mi. One shed ye na o you. Try to be a share nearly clean now, then come out with this for. And then share. Amen. One is our papa na kedia ye. And a credit. Amen. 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 Sometimes you switch here, Mr. Penny, Deacon, Evangelist, Prophet, Udi for bed. Amen. Papa Joso. Mama, I'm true faith, so bang, and that could Penny. Baba yada se mama peace nano pay wama yenshira nyakopon insha bebre nyakopon insha obetimi afre aba dwumadie ne so 0593 731473 0593 731473 obetimi afre ede aba dwumadie ne so na yewo be se 5 minutes ana wo yanim aha enti obetimi afre ede abadwumade ne so enti sede na meka no ye wo Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction enti ba bia wote anka firi bia no bomode na eda wukwere bia no ene emehyiam oba esopani odifo Jacob Bechi ewo ho asamakafo ne adwumayefo ne adifo mpanifo ne nyina ewo ho eda wukwere bia eye mpaboda kese anopa na ne ahyase na awie 2 na yapon sanso na ifieda nwumere bia nso watch night kese wo boshe asase ne so yo Sokoban Wood Village Kumasi Sokoban Wood Village the whole Kumasi Wood Village na ba ko pe ho asem na meka kire we Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction da ifieda bia nwumere ebra abo nwumere nondu 10 pm na ya hye watch night na se pem so a ma no bo amache bese no miensa oba ubenya ba bia da yo washrooms ba bia bi wo ho nti yedum kane asokura no a uni problem your plant kese a ho day in day out nyina no light wo hon ma bibia koso sanso so na memenda bia nso so na yesehia asore anointing service nti anonso so oba obetimi ni abaye asore anopa 10 ni ahye asore na se na emu 2:30 de na je se yapon asore nti ye fa konya so to nsa frɛ adofo no nyina se bomoden ne fa wani ebepiem anasefo wani chirim ewo Kumasi Sokoban Good Village Bola Junction na eda wukwara we ne wukwara bia no ani ye mehia na ye mompaye number obetimi afrɛ ede age direction no abani bia na wura fi location no number me de tudwe frɛ anase enkomotwetwe bi wo akire apese oni edi nkomo a frɛ number me de tudwe eye 0243 81 97 and 56 0243 81 97 56 0243 81 97 56 enti baby a wote enka e wade hye FM 99.1 so bia wo ha bia da so amane bia da so bia no nyankopon mu nkuto krisom ana sa wo ha no ebetimi afiri akwama so nya wogye eno na ye maame baako mama peace ofre na odi adanse ne yewu asemu pa COVID-19 no mo tama aban no de ba asem yempia bonti ne yewu asem ye sacrifice odifo Jacob Bechi ne adifo a sacrifice na miami mu ani tu anamo mpabo kakra urade asane ade ne woni na busu ati wo edidi enti how bia eda so bia no enka so nkosi awiye eya na montu mpabom ti se utu anamo ba Sokoban Wood Village bia Old Bola Junction easy eje bia so ho no village ne ba ko pe eje bia so ho eja ne ye awurade ja so ti ase nyankopon fam ye nsanchani bebre ye kan danse a ekozo wa de medofo ba bia utie bia firi bia wo media no so na hwe ne a tumirikan tantam ne be piem mamu he ehwe ye o media no so dudu etie adehye fam sunya area ho ba bibiara number no am di 2 dwan 0243 81 97 56 0243 81 97 and 56 enti wo frɛ number no a ye be ma direction no
ma mu free Anonga Junction ebe nyina no honum nyina no kan ye fa no Anonga Junction di wo de na me kan bebre number no frɛ ofra ye be ma direction no Nyankopɔ ya tomo a wo kyena nwumere 8 to 9 pm ye wo fidie so a ye beto asempa no so adwuma ye nso no nukure ni eyisika pa enti ye besere atiefuo nyina ene dodo ahwe media no so number am tu dwa no feska fa so na ye nkoso ammo asempa no dawru number ni mobile money number 0243 81 97 and 56 idia beba Jacob Bechi enti wo send pe for number no na emi hu se wo na wo send ye ne yeso ye mompaye emfa maw na obi bia wo ye bia enye yie ene anopay ye Sam ana read the Bible no junior wo jawra nso ha ana Alonso aha I'm a chief technician ba ko nso no Nyakupo inshallah babia ye papa prophet evangelist pastor Jacob Bechi wo bia ne anopay papa ye cha bebre wo ne ho kene mata Bechi Nyakupo inshallah ye fakonya so ne achia sokoma wood village nsafo manyina afei eye asabakafo ni nyina nso awrade enhyira mo adwuma wura kofar by Mr. Fobi Nyankopon inshallah no pay oni wadwuma yefo nyina koso ane tie ade chef 19.1 na eye no kuritodo Nyankopon yad mo kyena nwumere 8 to 9 pm ye wafidie so ukuara eni enhyia wo Kumasi Sokoma Wood Village Bola Junction True Faith Church International Nyankopon enam yeso power gie ene fa hodie emanama Nyankopon hyira koso ane entra na be yenhyira bye bye.